Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Woban boni akwaso power nam doba na zreni mezeyaso. Ama enne atu yasudwemu. Adofo no mosumfo apostle Okoh Agyemang enne minimum san di ahyemu. Ye beche osoro ne asase wura twedi ampo yawe. Na sam ode nam doba yahwa mezeyaso no. Enne oni me ne e beche. Asam ne ba wonche. Ye mo oba de nsamra ne ne mfa nsampa ne mra. Twedi ampo ne yi. Opam kotokro boje sejebre. Otibre kese shahe nche nyankrompon twedua ampa. Dumai kese dutan kese dutampon a wase wedu hinika taban. Ye nyankrompon twedua ampa ne yi. Menkwa me nyankrompon. Asidewura na ase nsa amoso ansa meda wase. One twentwen kotwen krotwen ba koyemu o. Okofro bo okofu techi. Wafo akwaku bedi akoyi. Okofu chemtechia. Wachako chemchako bremu. Israel no merema mukufu yi. Yehowa breye chem na yenkwagya akoframrai. Na yako chemtechia yeda wa bremu epiafo. Amen sisi tata jijifo awudi anamo sisi ye jiji yentata. Onante fo nante amre na motentia. Wojiji Israel no merema tata emfie aduanan. Twa kwansintenten fre. Sadako kwampu. Kwampresu numasu. Oje so kutwere so poma pontumfo a woje pokokwa hode timu tin ma Israel ade dominant asase pese so twa ya ensiompan ka wona ase kontonkro wi awoda mansan ko muyi okotokro kwafa wo kwatenwere okwafa wo kwatete de adi mumpoma ama onyankrompo twedi ampo beni ono ani minyankrompo twedi ampo Yehowa obade bosro bo asase bo asu Bop from Mabo Sumbohan, Bo Yasia Dina. Onyame Bako Pe, Abodra Bombrania, Nidi Fatano, O Tibrekesa, na Himbotre Wudo, Ye Fewo Tumfua, Kantrechere, Katechie, Okakraka, Kokruko, Kentinka, Kantamanto, Kukwentumi, Kampesako, Wanwani Jehovah Jireh, Jehovah Shama, Jehovah Rapha. Jehovah El Shaddai, Jehovah Nissi, Jehovah Adonai, Jehovah Rofeka, Jehovah El Elohim, Jehovah Elohika, Jehovah Jah. Yenyan krompo twedi ampo bade. Obade nyame kese Jehovah Shalom. Peace. Hallelujah. Amen. Also ni asasi urazi. Wado eni mobudo wa wadi adom ye. Adofo mo for apostle Okoh Agyemang. Enens many mo di ehie mu. Nokre. As of our NKWAGYESEM living here 7 days Sabbath assemblies. Yes. Yet obadi awasi. Amen. Wotem nkache. Ai yafa kwati kwan na ba de adum yetim ya ba wo. Gidie se ya we be hye no ho animunyam. Amen. Sanse edu biri na se o pasam na wunya. Na bibi na esi. Nokre. Inshira nkan ya bo afo. Amen. Inshira nkan meti efu nyina. Amen. Amen. Asam no obi aka chawo na wagye adi no mpese bisa question say wadwira kwachire waba wo mpaye anama na wutu no bisa question wadwira kwachire waba wo mpaye ende mpacho twe wadwembra yes mum nada emudu abai wa papa no wo mpe no oh young girl hey papa mami wode waka katrim se nyak mum nada pa na adetim wiase Ude wa check life. Ude wa kakati. Babu be kasa mi achew. Enye wa dwiso de akmum na da be nante. Akmum na da tigana bre. Eh. And the politicians use okay. Akmum na da ya watro. Enye wa akmum na da. I'm going to use this. Me ko use way. Yanko kase, yanko yese nchira. No mutiri munya mo de. Okay, difference room. Okay. Ampa. Ye ni say we mu no ye kase ye tom trim anu anu no plan de okoka so nya no kore wa plani okay amen ni papa na yes abre asem eni mpacho kaka trim na show hu ye wa mamu na ada ho na mpacho ubetimi ni obi anante na so nim so yakmam na ada ni pa ehu bari say ehu ese bum ye no wa na yakmam na ada ni pa
Oba dia we man ti ase ma. Amen. Omi adwene nim. Amen. Ato me se ja asem be to wiase no. Ankofo be hu nipa ko Apostle Okoh Agyemang mayor. Yes. Nipa ko. Masa, share. Oh yes. Amen. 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 Nnadaa mu nsam. Later no. Boom baby obejina. Oba dia man ti ase ma. Amen. We can the book of 1 Corinthians chapter 2 verses number 11. 1 Corinthians chapter 2 verse number 11. Yenti obo ade asem. Was in nipa mu hwan? Was nipa mu hwan? Onipa mu hwan? Onipa mu hwan? Eno onim de wo nipa mu. Onipa de wo nipa mu. Aje onipa no ara honhom e wo nim wo. Nipa na nkasa na be kyerɛ sɛ yes mercy. Makoma mu nsɛm ni. Ube de hu. Nnadaa. Very dangerous. I know what is. Onyankopɔn ka asɛm wɔ the book of 1 Samuel chapter 16 verse 7. Who the Bible? 1 Samuel chapter 16. Me pato verse number 7. The Bible. What's every Nyankopɔn eketche Samuel say? Onyankopɔn ka kyerɛ Samuel sɛ, Enhwe ne tebea. Ɛne nipadua ni sɛdeɛ ne tenten na ɛne sɛdeɛ ne kasa teɛ ɛne sɛdeɛ ɛkyɛ sɛn okay no bi gyina sɛ maame wei deɛ ɔyɛ very cool papa wei deɛ ɔyɛ very cool ɔnkɔ kyɛke n'adwene ɔkyɛke akoma no baabi a wo kyɛke no Creator no kwon de hunu ho. Ehwe ne tebea. Was ahwe ne tebea. Eni nipadua tete. Eni nipadua. Mempa no. No Onyankopɔn so onyere. Mempa no. Me hwe de onipa hwe. What the Bible ne kan? Onyankopɔn so onhwe de nipa hwe. Nipa hwe de twedi wa. Nipa de hwe de tia den. Eniwa. Ani ti de ebrai. Na me Onyankopɔn de. No twedi ampo ya wane de. Me de me hwa koma mu. Hwa akoma mu. Maybe you know what? Maybe nipa hwe no. Short. Okay. Short distance. But when you go to the knee and the touch right no. Long journey. Long journey. We are party nim. Party nim you nyina wo problem. Say cruise no mienu. Say cruise ni party mienu nyina kura bi. Wo nyina kura. I'm telling you. Mo Nnadaa no. Mo Nnadaa nipa no. Owura party mu a. Owura so asofudie mu a. Jawa. Ene. Owura pacha mo yekuo no owura mu a. Owura kuo no kekamuti bom sei. Oba de fantasy. Amen. Me see akoma mu Nnadaa magana ahwe ase. Amaga na mo yudu akoma mu Nnadaa nti. Wo de tie Bible. Na ba beka se mi a chew. Onye ko pon trans bunkonta. No hu de wo di pam. Twedi ampaya we no. Hu ye pon se menu me ho. Wo de tie se mi account the book of Genesis. Chapter 6 verse number 5. Into Okoh Agyemang. Ne rade hunu se was Onyankopɔn hunu se. Nipa boni dɔɔso. Nipa boni e den. Dɔɔso. Nipa boni den. Eye boni nko. Hallelujah. Amen. When we na dis we ba enu. Yes. Nipa kuma mu. Adwene ye boni nko de nyina. Plans no. Ani pesu je wo susu akoma no mu. Enye. Bola nko a. Hai. Wo de wan kaka tri. Nsambɛn ne furu mu apia ba obi nkyɛn a collapse nipa no life destroy obi life akoma mu Nnadaa ɛno na amanfoɔ amayɔfoɔ ɛde to aba okay ɛno ɔmo de gyina pa so yɛ politics saa akoma mu Nnadaa majority nya akoma mu party bie no aba Ghana on that Ghana agye sɛ wo kyerɛ mu yɛ ntum yɛ nyɛ politics wɔ ha dabi ha de yɛ pachaw NDC fo dada Ghana ɛne ɔmo dada Ghana pen ɔmo dada Ghana pen fo so dada Ghana pen yes Teso mu nyina dada Ghana pen. To mu nyina obi akita akoma mu Nnadaa. Eno na obi ka wiye no oba wiye no obegye mfom so atmo so menwuntum. Wo dia akoma mu Nnadaa pre to me. Se si am kasa yi party for no beto to aba wo. Na as me tufo. Ani ye akoma be se eye internal we yo election. Yeah. Ana am pese me kan se me kyerem no a Ghana for ye kasa na mo twenya no asibo. Debi. Mo ankasa mu mu no NDC for to aba mu a mo to ayampia omumu. Omunimi so mo se omo ho. And before to aba omo ankasa mu a no man kasa to ayampia omo mu. Akoma mu Nnadaa na me kyerem se de na abana wo pe party chairman kekedi. What started ka ononko asam e kyene se oye kromfo ana oye sei oye sei kwaduro so oye sei ototo ayampia we nyina wie na moto abema ni wie na so obenya tumi ni wie a efe hwan na mode na ba no papa wa kan sem hwan na mode na ba no kan sem o woni so aton na man opponent wa ton no dada na se fe be do national election na se opponent ne fa no de cassette am musa yantro akoma mu Nnadaa wa akoma mu Nnadaa no musa yantro sa brain na ese mo kama no tum yes musi mu tum
Emu wa nkumu na da akyesɛ nkumu twerɛ ne kasa ya te aseɛ ya to awie yɛnke ahomom yɛ ba ɔboa akoma mu Nnadaa ɔboa nya ne da ɛno na ɛsɛe ɔman ɛnama Ghana yɛkakyi ɛnama asɔre bi sɛe ɛnama wɔde bi go ɛnama asɔre bi sɛe Akoma Nnadaa oba de man ti ase amra oba de we no say no I will stop this if you adebo no fit ase no also the book of Genesis, read it again. Genesis chapter 6 verse number 5 was awurade hunu say was when Yakopon hunu say enipa bone do so piwa asase so nipa bone e do so piwa asase so o makoma madwene eye bone kodenya nipa akoma nipa akoma bone eye dan bone kodenya eye bone nko a kwai eti awurade enu ne so yo nipa wa asase so Yakopon so hwe akoma ni mu no a nipa na mo kama but na akoma mu nye papa unu ne so yo nipa wa asase so hwe adwene wo nipa mu no a akoma mu adwene ne nye eye ne yawo na akoma mu lying spirit as akoma mu de na very dangerous. Okay. And no planet deceitful heart. Very dangerous. Wow. Look at the book of Ecclesiastes chapter 8 verse 11. Verse number 11. Say and your body who afobusam eman tentem. And your body who afobusam nyadai. Eman tentem. Edi pama boni. Ni pama boni. Hutiri mo pa ayuma kuma mo pa ye ni pa dai. Akuma muma. Me say ye odi wo bi ho adwem boni. O fa atro touch o fa akuma mu Nnadaa. Etuadamo yakojina akuma mu Nnadaa bi ni o. Okay, chirem. Kwese nsuo from 1922. 62 years. 62 years. Nsuo yi Ghana sa. 62 years. I'm telling you. Wow. From Nigerians adentia Ghana ya yesa kokosachi. Chirem. Kokosachi opete. Okay. Opete nsuo hye no so wachina mesimi dan. Wachina mesimi dan. Because being Ghana for ye to aba enu wona ye to aba ma wo ni enu nyina haya dream kwa mi hunu party a waba ni manifesto ewom se woba obehwe kwan obefa so nsu yire eto obetwa wo Ghana baby eni ba biara da ene me school da mamo ba mamo toilet ye wura fio was ye to aba December your pebre ye wo pem nyi to bre me den ka me se abato kebe ya mom ye ntu no June July eni the one obi say yes the president bi need nesi June July oba de man ti ase amen from 1960 to 2022 ensuo yiri Ghana sa afi bia yiri den yiri ye no the answer enkum nipa no na aboni aboya nkoko yes e ba answer no timi say yes yakeka ye ho na mpacha aboafo a omo wo man mu wo he afuma mu Nnadaa nti na yiya kuma mu ye ti man eto de bia meti aseni na mewra ho okay Ghana yesi ye fi Ghana so rom say Ghana ye fi ye pefi okay but person be some question okay info na ye cleaners wa brochiri Ghana fo ibia and you know person me say ye fi ampa ye nya fi na me good measures yes if you do I'm telling you today measures ni ho be any ho baby okoye no okita rules and regulations. Wow. Oba de man ti ase am. Amen. Mu de mo fa kuma mu Nnadaa antrase. Na mo ye nya atwom. Ni e man Nyankopɔn pasem na ni mu na ho. Ni e hwɛ de oba de ebeyeye na afo se Nyankopɔn nsuo bi yiri na won firi no aya katua o. Yes. Mantam kakankrofo bi ti keke misunderstanding net wo. Omo de te mantam ho. Wesini daba. Baako eye no kokotako. Just ne kokunti sasan wa broku road no wasi nsuo no kwan aden eti ha say enye president debi okoye ne ho okoye de ho sa ntam no area ofo gina hunu hey yetimi fra na nipa kasam yo so o da nya hwe ye be hu say akoma mu Nnadaa Matias yanso won takente no o mani pesi nsuo ogotam o si dan ogotam since you coin oba de man ti ase amen akoma mu Nnadaa wo kira be ye kokosachi sunu mesimi dan e de ye ne as a Ghana me trust me bu nkunta de nsuo dokito bi kura a chese ese yiri ya wo bra obi man nsuo timi to be 3 months na nsuo yiri ye dabi
Sa and your pony for which I'm near Bonnie one, and one for Bussamon. a man tell them So obi you be said na when you go pon twan said the pakuda I want kwan so yes I dey continue it in any pama pony on hye bi mu continue the pama pony tin ani pam bam boni who to be pay you to mama simpo dan ayo makuma mu dan Emma timpo mo boni o chale e ba beye ye o ha ye ba beye ye de ba beye nso yiri yen obe come so no ye me party awodo ni nyina ba power pen o mu nyina ba ye bi pen I do o pay ko do ye so se bi the drawing board no akogina ni na me party o pa kokko hwe odo river na da no okay nso na da yeah say o mu ni drawing we wo ha na so on pass on be team na be ye kese e wo ho okay o akogina ni abayi emu na ho pesa kese da na ni pa hwe na gina na obi gina na o kire ye be ni say hwete sam preach the topic ni Akoma mu Nnadaa or the drawing about Nnadaa the drawing about Nnadaa Akoma mu Nnadaa no the drawing about Nnadaa na minister bi appear we are working on it ombrofo ba ko no you are working on it we are working on it so mu go so ye dey friend radio so na di ono person chana sem tia is in the pipeline ya ko share pipe na homa mu do no so person o friend na party bi on person obekasa no be di phone to so no call ensure the car be here there call so be out to say no cause of alarm so alarm will blow pipeline Job 36 Job chapter 36 verse number 26 verse 26 what to share ye nyankopon so ye nyankopon na yesom no so ye ni mu no me ni mu no wo so ni mu no ni fie dudu emu ni hwehwe bia fie dudu so obi ntimi ncheke o te inso totoaye onyankopon so no otwe nsuo totoaye wato nsuo mu komu ono si wono ye twemu to beto onye ye Ghana nye nsuo be yiri akra be yi nkronko ne be nyankopon jai rainy season debi no didi amayasam eno no didi amayasam ade kire so wa bobra ni ye yes what to to nyama ye eno didi amayasam ade bisa se wa ja ogota ye ha eno didi amayasam bisa se o man mayam ogota si ye enye wo ugota wa ne fia enye no ene mudima keshi tantan amwa yenti nyagopo be jai rainy season I'm telling you today say when you pon say when you rainy season when you amata season and the rainy season or the check who are we leader or the check MP or the check minister or the check president or the check wahini or the check mantam wafo and the check him what the buo man time read the Bible what I know did the amina what did you man some yes so the deal man somewhere munja a pesa who do abedi kana so enso yiro mu nyina before yes ya wo de yiro otim se we de ese etimi yiri but we de we are working on it no enso yiraba yes it's in the pipeline enso yiraba no cause of alarm alarm na bro Genesis chapter 8 verse 22 no what's it and now as that's what he podi so yiri wiase wie no awo so won fa nsuo yiri wiase bi no tie nsam oluma kan and now as that's what he asase da so da ho yi oguo ni otwa awo ene ehuhuro esuso ene ope ewia ene anajo erinyai da nyai otom enyai toto nyama ye yes enyai tie bi nyago pass me kan check mu enti obi hallelujah amen no bi afa pass kwaj mai en wa bompa be ye deda nye na kokrom simple okrom ye kokrom ye tamnesim nako mbade man ti ase amen if you wura ni pefese fie ya wesi so nesi obi be rent dan so ka chen say o tra cha 6 months down rainy season do nsuo be we nsuo be fa wo on ka da ka na no atum dad ye ya ni so no monte ho dabi so ni die ko so fie o pebre ngwa no de hai hallelujah amen Bible say what say and now that's what we and now when you go on fatemu da ma ye oguo me pese me twe wadwen si ba bi o what say oguo otwa say obi kodua banki okodua board o de opa mu ka che so obi Ghana for yes ye no obi be dua oh yes oguo otwa
si ye kotwa body ne banche ne ye kotu banche akotwa buro atu otwa awo beba ene ehuhuro nso the time beso beba esusuo ene esuso ene ope ewiane anajo erinyaida enyaida o yes enyade ebejaye o nyade ebejaida edi enyaida dia ene job ne kasa kirawo so ne mopon say ono o rainy season yes edu honomu a o beto nsuo woso betwi wosoro mu nsuo yes ato yes yedim say yedu obi ambeka nkyem say sabre ye nsuo to enye nsuo to bere hwe esa wote ase May June July August September asembe na pesa waka kyereme no yenyankopon no woso no yenim no miminim no so nim no ne fie dodo no enfia wadi no obi antimi nkyɛn ne fefia bia wo check ya obeti ebe ha wo twe inso to to wo kyerɛ sɛ odure ni sisi wo twe inso mu ntoto inso na to no wo twe sɛ sabre me jaw tobu fam wo to ne munkum so wo to inso firi munkum sɛ ngu fam ɛno de dia me asam wo de dia man asam yes ɛde hyɛ kristo watoto nyama yie good measures mo got us papa mo di vacation ye good vacation watoto mo nyama yie ti sɛ afebia to na yiri mu a na just man no hallelujah amen you to see no baby yes you to see no baby yes you to see no baby yes I'm preaching as a man of God. Yes. I'm not a politician. At all. Mr. Both parties need a default. Oh, yes. From 1960 to 2022. Yes. 62 years. 62 years. Of flooding. Qualify 60 years. Master man contract 2 years. Okay. Retire. So, at the age of 60 years. No, it's a money to a contract 2 years. Contract 2 years. Okay. So any pa nkanda nsanie mu a sheben na mo ya fa ho so for say ya dan nkanda nsanie mu a dan nsanie mu a nti bibie nso bi afiri wa na befa ha sheben ene ye ya fa ho tin ye nkrofo say on betoto niam anya dan emaye na se kemisi adin amen obade man ti ase amen na obi so hwe me sabre politics adokro no so they atam rubber bag ahye na ye ne mu as omo nkofo bi no a so na to na ayiri no no abie ne toilet kai na se ba ko bi esi na nye ekoyie wono fu se nsuo no e be to heavy eti nsuo no yes e to na che bia na obi enti ne load kai Engineer load antwe ago ya antwe ne do no nyina na time antem asemwesi me ka say mesrem udidi afa che na minim se maka obi asem ayedai obi na kuma mu na da o de te mantem bi no nsuo to anu abie ne toilet se nsuo ni fa onfa nkwan fa onfa nkwan wonim se onfa nkwan onfa nsuo ni fa oh no ade ne nipa kuma mu adwembone saa wo nipa mu saa o se nkafo chapter 9 verse number 3 why ya bone was where you bone kasa awai die lo wiase wo wiase enkrabia kuna do mani nyina ba nipa nini niam se me ye wo niam ta wo moja mi mu eti ese me dwene me ho na me so me dwene me nua bi ho eti bone aya o makoma mu ma ye nipa ko obi fusu o ye nipa cha wo bi adambo e wo makoma wo nipa bi akoma mu nti wa kasa adambo ni mu a anka wo bi mu ade mi bie ye ko fa gotai mu akoyi enam mame ya boy mamu dan na esa de mame papa yes ose beje konom beje kosa